Leviticus Tinson. Na yeni asudie ho afode ho mra. Eya kronkron ni mu ade kronkron. Di okum wo hye afode no. Eho ara na wonkum asudie ho afode no nso. Na onhwie ni mogya mpete aforibuchi ano so nhia. Na wonyi ni srade nyina mra. Ni srade dua ni srade a ekata yamdie ho. Ni sawa mienu ni srade a ewo ho. Sisiemu no. Ni mrebo so ntentan. Onfiri sawa ho ni. Na osofo no nhini nyina aforibuchi ano so nye Awurade gya afode. Asudie ho afode ni no. Asofo mu merime nyina ani. Die eho ye kronkron na wonie. Eya kronkron ni mu ade kronkron. Sabone ho afode atie no. Se asudie ho afode enso tie no no. Mrakro ne da ho. Osofo a wode pata no enye ne dia. Na osofo a obo ohye afode ma obi no. Ohye afode a obo oye no mu manye osofo no dia. Na aduane afode a otono funu no mu nyina ne die osiesie no kuku mu ne eche dade so nyina osofo a wode ba no na enye ne dia. Na aduane afode a wagusu mu anade eye wese nye Aaron ma nyina ade. Obiara nya sede no yonkunya. Na yeni asumdwe afode a oboma Awurade no ho mra. Se oye no aseda afode de ba aseda afode a wode ba no nye epitin tatra a wode nwo afore. Ne epitin ofama a wode enwo agusuo ne esichirisam tatra a wode nwo afore achie. Morika pa no tatre na onfa enka na yeyedie. Ne nasumdwe aseda afode no ho mra. Na onfa ayedie no mu biara biakomra. Na omaso ma Awurade. Osofo a wode asumdwe afode mu gya petin ye no na enye no dia. Na nasumdwe aseda afode no nam no. Woni no da a wode baaye no ara. Wonya bi inkosi adekye. Na se na yeyede no ye bohye ana ayemyi ayeyede a wonni no da a obo na afode no. Na se ade achi bi so a oni ara. Na afode no nam a ebeka akosi da a etoso miensa no wonfa ogyanhye. Na se obi di na sumdwe afode nam no bi da a etoso miensa no a erenso ani na orimmu made wode baaye no eye echiwade na okra obedi bie no besoa ne musu. Na nam a aka bibi a eho ntie no oni onfa ogyanhye. Na nam de obiara ne ho tie ni. Nenso okra obedi asumdwe afode a eye Awurade dia no nam no bie. Na ne fidie da ne so no. Obetwa saa okra no afiri ni memu atwene. Na okra bi a obeka efidie biara, onipa ho efidie bi o. Abo a ne ho nti o. Echiwade biara e ho nti o. Na obedi Awurade asumdwe afode nam no bie no. Obetwa saa okra no afiri ni memu atwene. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israel for sɛ, nantwie ni odwanten ni abrekyire srade biara muni. Na aboofunu srade ni de watete no srade onfa nyɛ adwuma biara na die na munie. Na obiara a obedi efiebo a wodi bi bɛbɔ Awurade gya afɔde srade no obetwa okra a wodi no afiri ni memu atwene. Na mogya biara nso anoma adi o atotebo adi o muni wo mutena biara mu. Okra biara a obedi mogya biara no obetwa saa okra na afiri ni memu atwene. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israel for sɛ, die obɛbɔ na sumdwe afɔde ama Awurade no onfa na sumdwe afɔde mu ayɛde mre Awurade. Ono ara ne nsa na onfa nso Awurade gya afɔde no mu mra. Srade ne oyan na onfa mra. Oyan no wonhim nye ohim afɔde Awurade anim. Na osofo no nhye srade no aforibuchi ano so. Na oyan no nye Aaron ne ne madea. Na osre nifa no momfa nye mo asumdwe afɔde mu maso ade ma osofo no. Aaron memu die wodi asumdwe afɔde mu gya ne srade ba no. Ono na osre nifa no nye ne chefa. Na ohim ya ne maso sre no na mafa. Israel for asumdwe afɔde no mu. Namde mama osofo Aaron ne ne mase wonda chefa a ifri Israel mansem. Yei ne Aaron chefa.
ne ne mma kyɛfa a efiri Awurade gya afɔdeɛ mu. Ɛda a wɔde wɔn baa sɛ wɔmedi Awurade asɔfoɔ na Awurade hyɛɛ sɛ wɔmfa ma wɔn. Ɛda a wɔsraa wɔn ngo firi Israelfoɔ mu sɛ ɛnyɛ wɔn daa kyɛfa wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu no. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ ne atu ho akyɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ. Ɛda a ɔhyɛɛ Israelfoɔ sɛ wɔmfa wɔn ayɛyɛdeɛ mmrɛ Awurade Sinai srɛ soɔ no.